1 SOMPA adiano no woko Paris France abochimemu a ayada for radio takwa SOMPA 101.1 takrade SOMPA 103.3 afei tachima na anso ya SOMPA 106.1 ana sunyane ya 98.9 amoro fisa enkronza kaseboy anamu live aya omanfo mu tiebie ewo SOMPA 90.7 doma 101.3 na fe mankasi muso kingdom wanama afaka kaseboy atwapetin eno ya 106.1 wode kwada na sonso SOMPA na mu aye SOMPA FM na mawremfi se wo kodoma wo tie SOMPA 101.3 no na wo se tie doma FM 100.7 kana shadban radio e wo kana shi na fe www.sompaonline.com and some no e wo hono mu a wo benya bi na fe yi abusua watumi atie ye e wo ho ye dom live e wo YouTube no and Facebook no ano ye SOMPA 106.5 Accra SOMPA 106.5 Accra and some more doya ye de bramo enanumre no Personal cavity one more at a chubby one more sosene. Medima for a center say what a time. Abato yadiano so at the amount. Ain't stroke is yadie a fay diabetes no a hawano. A medima for a center chain was a woko. Time haba meshan sunye. Malaria fever drono it was said ye flew one more. Wohover to me at all ye papa. Ya enye asem get away. And in Mekwa to a one matumasuya senior. What bite? Cassia boy the community no diasano. Yatanasia yababa king kind. Ete amamuo mi amene wode ahia enanumre no medin ene akosuya aje wakode boaten afei yanjabre na ensam ne mpempro yade no yenchechimo emfa emamo Anano yada yen so hyase eguguyi woba enkramantamu wa yenim se emiaye mienu eyamantam mienu enkran ena frasantamantamu ena ensuo ho mframa kora hyase se fa na eyiri afa de hye no ewo mayimu na enkran de no de aya na editwam sansa sene ye wo mo ankasa twedi ampokwa me wo mo sase no esitie no eda so se flat edise koba ne se ensuo to sa no a etimi ta ba bia na namu asa de koro enya de abepo ba bi nkamfase yakase wode ndie sane ahade ye ba fom eti koba no sa na nsuo hyase se eto na etoto so a na ede ho kire ene wo ye ne na abra nkrofo ba sa na nansa ade ba o manfo wa mutu weja Malam Johnson bawe dansoman ene fafram wo no wo mo ho afa wo mo yie papa de nyina no ye se ensuo yi ahyase ye etoto yi ade na mu ama ensuo yira fa nipa dodo no a ya wo mo da ne yetukotena a wo mo ankasa ekroso wo ye no to nchen ya weja dam no enso Ghana Water Company Limited ebo amane ye se ayemma sansa enei sane ewiem paade hunufo ahyase ye keka na won mo kyerem se nsuo no nyane ne beja ato kyere se beto ache paa ni ntino enwo akwakwo nya se sane ensuo no ho hyehye sitie na be se 48 feet atra na hye no se yanhwe ye ne yotena se yanhwe han a anhwe anuoma betumi afa yase nam so nti no na enwo akwakwo nya se dam no so wo mutumi bie na ensuo no dodo no a etumi baba se no se ye be ya wo kyena bi no enkonkofa wo ye ne bia amfa emre adehye a wo mo ewon kran kyekere no wo mo te ben dam no ewo weja na asem no bae no akwakwa ya asefem sempam sanse nei yeka yenya no tie se enne dadue ye Accra Regional Minister Imame Linda Oklu Okoho ya wode nani kwotwe Rusia no hosantamo akokwo se ne anuoma esibika kona no kwasam no se ebra wo koduru ye no na se ye wa adehye no bi no mu a wo mo sisi adan esese sinsuo no akwam enti ano so ka ho bi na ma nsuo no to a eyiri fa nkrofo enti enya mie dam no ntomu no mpo no eyiri fa nkrofo na ne nsuo no beto na enwo asem no akwakoye bibie ho eno wo chi no kura no yehu se nad mo mpanyimfo wo mo nkramantemu enso eboanan ekoho no mu a wo hwe mo pa no acha se gamanche enso so eboanan ya wo no so de nani kwotwa wisi ekohunu bie we no nyina no aye Ghana nsam ya ewo se nane kyena yi ye de ho nkomo sansa wo hwe mu a Ghana Water Company Limited wo mo krata chenchenchen na wo mo de ba ye no na enwo akwakwo hia se won mo hwa edi hu dwuma na enhyehye bia da esefata se won mutumi di gu akwan mu no wotumi edigu ema ne ye kasa yi Ghana Water adwumefo akira se enye se bia ye mo bua payo san se wo hwe mu ankame se afi bia no weja dam no wo mu bie ede to se ne be ya ensuo no a atera be se 48 feet no won betumi abie mu na dodo no aba besen na wo mu bie mu sa no a ajapade ye be seye wo manfo adan a ebebubuo ene ade no aya
na enya asem kuma kora ne nyina no ayen hyehyeye a ɛwɔ sɛ no kyene yada wan mo ka de kyerɛ adasa kyekyerew no wan mo a wan mo te aban wagya ɛne de ɛkaka ho no sane yɛbɛyɛ a wɔn mo baabi kɔtena ɛne ne kyene yada wɔn betumi atuo na wɔn mo afiri hɔ na ɛho nsensɛm nkyɛ no yɛ kɔ ho no so na yɛ ne mpanyimfo a wɔn mo ka bi yɛwom akɔkɔdi nkɔmɔ wagyabawe nadmo director ora Emmanuel Esel akɔkɔkasa adi afa ho sanse akɔkɔba ne sɛ yie no ɛyɛ wɔn mo apuru mu yɛbɛbɔ yɛka yi ɛda nadbo wɔn mabam sɛ sakɔba ne sɛ nsuo tɔ na agyapadeɛ ɛne nneɛma ahodoɔ ɛsɛsɛ yi a yɛbɛbɔ wɔn mo punu mu na yɛhwɛ sɛ ne ho hyehyɛ esitie yɛnkɔe ne yɛn yɛwura Esel enkodi nkɔmɔ wɔbɛnyɛ kɛsɛ ma adwoe na nneɛma bɔkɔ deɛ Yesu adum atwa wusori nyame adum wada wo ma ya no wapagya wo ne kakra bi dia ma me na nkɔmɔ na yɛ dewai atwa ma tie break kakra na wo nti break kakra okay yo yɛda se na yɛnya ne ntia sɛ ɛnɛyi anamoto pii no na akɔso ɛwɔ wagya wɔmafo yɛ wɔn tete bɛn dam no sanse Ghana water ɛde nka de krata aba sɛ ensuo no atra sa 48 feet no a wɔmunim sɛ abra ne abra bia na ebeduru no ahwɛ yie nsoso a na ɛkɔkɔfo yɛ ne ɛde aba afei na nsa yɛ nso hyɛ ase sɛ doto yɛ hunu sɛ wɔmafo de yira na yiri fa wɔn adeɛ kyi adeɛ sa afei nsoso wɔn a ɛni kwan sɛ wɔn mu si dan esi biaye a ɛwɔ sɛ esi nsoso wɔn ma si nadmo ɛnɛ ɛne ɛnura nyinaa ebra mokɔ hɔ no madaroma ɛdeɛ na mohu yɛ na asɛm bɛn so ɛna mobɛka nso tobre mu Nni aba me das se kwambi ode ama me na nabo adwumayɛfo nyinaa me sɛ na woka no na no bro accident nsuo kwan nsu yira yɛ nkɔfoɔ ɔne nyinaa nabo bɔ no mmɔden sɛ ɛbɛyɛ sɛ bɛtena so saa atokyɛ no ɛne sɛ water west for the 27th of this month. Then we can 27th soon I didn't start here. The didn't say water west so you my update to say the other date, but I'm not a crack. I said I'm not a damn make a system. I did so, and I should not see Abasi. But that's all I have to ask. So, person being student in our series, municipal director, and then by and change. So much on the area, say 27th now, where then I'm not sure it does not my count at all. Okay, now one more try the buy, no, now one must say, so no, and she ought to talk when I drew say, fit near say, Madame. It has the same American, and it's kind of a young time there, say, I think municipal, like a kind of macho, say, so now I could see. But then I can say, I'm no. 47 connection there. I met my cousin in the call, Echo Share, in 24 and MC, municipal. I didn't show no, I was a toffee, it's a mocobano, at the little way of home. But also, I can remember a crack by a dearly barco, and I start to reach the body. The cancer, I didn't have. And you have money in 24 now. The national region, the municipal, I try to say, the Bonnie Town, the Japadion by the new idea cost to air dinner. That's it. Yenyan and Tia say a bra and a regional minister and a government one more born nine a cocodru honomo. Woman will say a diner to do one was how could see ensure aquam. What our matters are, Sunday at 10 one. And then qualify. Sedojina kwanso ho a isua agi ekofo dan ne dosu na sa dan na esio ni na senia omukan no okobisa ko ni permit be we sisi ena de ba ko ye ho se nipa no epentema ye ni dan sen no bema nia oso ya de ma no ebehwe ma no de bia no mo de kan ko ya da sem ba pre na ye fre enti no mo kan no hwa God bless you ko say or a low area, ebi a issue efaho. Na you do with the no matter municipal watch a crack. The comfort view the ano, the abo view the aba, near Sidan. I say no, only I dine. Then I was on so far. As we sit down on the na a new corner and a brabo. And to number kind of the first of
na show mo de say ya be kini omo de sibe yo say we say adan you na fitansuo no mo na enkoya to chembo bi da chi na wadaru ma mo tietie mu no no mo se ho amu na ma wo mo permita biaye ne kwan se won mo sidan asie no won mo tumi asie sansa ye kan ye koba no sa no anadmo ensuo to bia so mo na beda mabamu a emu ade so no ebe so mo bi se mo tumi kire mo wo mo ma wo mo sa permit na amo mo sidan ase biaye ne kwan se asie ene ni pan so permit o fa ma obeda so permit ibe asema aba ko no down no so bia na oni so bi na no February do you are said no obi okra said we ejuma obi na baba nse bia example big fee return office ya ma kata okomo ko nge hwiri tete nyama pii e ko sa na ma no mo se jo papa ko so do se no mo ka so ma je kata so ja ka bibi pa se bibi wo ye man tem wo no ye ma pa mitu ho ye wo some site do bibi a nsuo ye ma bieguo minimo obi o jini abi o ma pa mitu ho enti so gba jina be papa mis wona so boabo ni so ado fo abo ni so enti babili anso ne fa nyina menjidi so ya mo bi tani wo mo kan obaka da kire no mere so na ba na fa bro de ba wa ma so de sende o waso na ebro mo kokodru ye no wadaro ma mo de monika kai mu a adan ne ya ba dodo sei ana mosusuo se yesiesi biaya eni kwan se si a ehu behia se ye bedwiregu edan de ati ba na se ba se jure dan ya ye wo obi mo ma se mo dan ebe nsuo mu obi ma se o dan e wo nsuo mu o hwe nya me hia be si da so ni bi a nsuo da anago ta na nsuo twemo no o ma ne le ebe ka se example 40 feet ansa na wa yo na high tension twemo ho a o so ma ne sa no do ho a on hwe na so sini dan em se ya ye hwe ka kra wo ye municipal ha se bi director na minister so ye hu etuna identify dan o se ye de ma na mo ye hu djuma nti le gusu se sa da na ba mu pa ne pa no to se jo te no ensu yiri bi e bi se bi o se gota bi no na bi ba ko ma nsu yiri pa na ka pa ka se e bi dam ne bi e yiri ba wo de o sha e woni pa na mni pe ado so bi nsu fa wo bi fie ntem no obi de dance o bi sa de na mo ma ne ko aso me ka ba de di ma tem ento hwe de bi aye ko na bi hwe so de bi esi de bi na ebe fa obi die mu obi na esi kwan no na ko bi die ba o mo man so de kwan na nka e bi a ebe ko na anko ye sa ye de na eba ye no nti enta ye bo se ebe ye ni e fata na de we just about the pa e de aboye na etuna ko ye no at times no waya na de ba ko ne ye hu se senye se nwura a wo manfo no beto de agu gatas no mu abema ekwan no wasi anase bia wo be si dan de ese bia ya eye nsuo no bia senke nsuo no betwa mu akwase de na wo kan yi a na eye gatas no wankasa na bia emu no susua enti nsuo no efemu a esu enti no na atara na hye akwakotwia fa ekwan no so wadaro mo ebra mo ko ye no mo hu bibi saa se enwura efra nsuo no a ekọ no ana gatas no so ehu behia se ye beteretere mu kakra nyina atumi ma nsudere tumi ba na nyina nkyerɛ sɛ ɔsɛ nipa asɛ fitiri mu na yie de yɛhwɛ ho yie ɔsɛ yɛ factor ɛde ba sɛ na ɔka wetumi ama sɛ ɔde kogu mu no ɛsɛ bi kwan ɛbi sɛ ɔgɔta ne sa yɛhwɛ kuro kyekyere kura na ebi ɛkɔ na kuro no nso saa baa sɛ na ma yɛ kuro na kuro no bi agɔta na mede yɛ example yɛ ne bɛyɛ 2 feet na kuro no yɛ kɛse a 2 feet na ɛda ho nti si abesua de abesua sɛ yɛkɔ yɛnim no yɛhwɛ saa nneɛma no nyinaa na ma mpuntuo no nkɔso aba mantam hɔ ɛtumi aka no yɛgya wɔ mo akɔkora no wadaro maboa yɛi
ensuo yi ya na brano bia no Ghana water wo mu bie mekire dam no na ensuo no dodo no aba besen no yenim se afi we se ne won mo kana wo ka se aya na wo ma mo update e kire ba bia ensuo no bobere duru ne de kaka ho no da se bo a ensuo no ye ma won be bie amana ba besen anyam bia no wo mo ahyase ye hyehyɛ bi anamon mo won mo di nkomo afa hyehyɛ bi ho senka wo mo pa bia ye sonko bia nke ensuo no betumi akwagu se reservoir no wo kina bi ne ye hia yensa tumi aka na bibisa wo pipeline nim mudas and all the church America say reservoir bi anamana bi ehia ne akotwe okay ya bia in 24 you prefer the kwesa de bebua because when you can go keke ba nya bi se na ka ba san de tia kobiom a and the bebua ya juma ba no se ne nya so be so eto wo soro a se ban se America no e ba ase ho. Nti o se no ka se yetumi etu anamo bi na yehwe isuo no ifaso obetumi bi aye beboa ye yetuma bi adro bi yetuma nyama pie de isuo no aye yetuma bi isuo no kwan no mo na ye bi a imagine no na ye bi a live boat bi a 50 wager e ko bi a botiano anakofo bi ti yetuma sa de enso kwa ye water transport eni na ye betuma sajuma no ba ni na iska ejetuma ka so wajan su eda o na iska ento bibia bibi wo ni so na officer o iska wo bo na no ben wajan su no hu mpelefo no nye su ni no na fa so emra betuma ka se emra ni ni MC e koda na ka se extra bi an su no e kopo no no ye obi wo ho a ye bie deda but isu na no ye di entetru ko ti ko bie ba ko so ka ho the da off the no anope na yenya be fi me tna bie so na tna kompo no mu ba ye de so ya bia enko hwe ko wetin pastor abaso enti no ka no betna aboa me man pastor abaso no so that's yes that's ane obrano wadachi ebusua wai aye ora Emmanuel Esau ene no ekasa ya na wo church ensemu chere wai wo jagbawe nadmo director na opanyipa yi wakasa yi pa chrose won madadwen ho se reservoir bisa ebeba sane ye beya ebetumi adomaboa na afeyi weja dam no a abrano bia no aya na ensuo no wo mu bia na ayira fani papepian koma na wo mu ho ekire wo mu no enuoma betumi akoyi ewo honom wei ane nsem kakra yekofa edifiri honom edemam sompa 106.5 Accra sompa 106.5 Accra abusuafo ya mudi achie no momro Facebook no so aye sompa 106.5 wotimu se ensuo yiri papa na sene yasi bia yiri no menyi ni se nakura nipa badama wonma somo adwo mo ebi mu honom a ebefo wo mo bed no afọ chese enkunye sisi dan mu nyina uti anye ya kira won motena jese wo bi ntimi hunu ba bia won betena no o mada enanumre yi na ye kwa wo no so na ani wajagbawe mrasabadwane ye rajari ameda kwakodi enkomo ne ahwese aso se ye ankasa ene hyehye yi a wo mo so adigu akwam sansa ye kan eye wono no so ananade hye won musu a enusuo no eba beduru ye kwa wo no so ne ye no wonmonyamfo kwakodi enkomo ne ahwese aso enema mu ankasa te sei wobanya kase ma adwo so mpa so nie nyame ya dom na mo so we adom aseda me di because the we jagbawe ya da se opanyika se na wadaroma dom boy me Jerry Ahmed Shaib ya rama bo udi pa mate ngiya wakasa mete wadaroma ompaso so nkomo ne yedi ya wonu se be se free na no nane nansa de ba nyina no temamufu a won mote wager ede ba de wo naaye ema won maso mu nyo wo na esu a won musu nyina so no wo musu a mrasabadwani ye wiewura Jerry Ahmed wa wudin na won mo bo kire se ensu yira fa wo mo wararo ma minim sa na mo tuo de woto dodo no a na ebra mo kɔ hɔ ye no mo manfo sesei na de na mo so mo ya fa ho do enye easy. More than 1,000 homes have been submerged. There's a code down the bay. Nyama baby, especially electrical gadgets. They are saying, Obi wo TV or DSC Obi wo radio, Obi wo fridge, freezers. On your notice, BBC, anka.
or best that preparing who say, oh, my mama, so far, consider the camera and so now, but no. Sanut is no money. And you can understand what is happening. I had to go in, help a lot of people evacuate or vacate from their premises. And then I could rent Kia trucks, mom. The parking near Mana. Now I'm what they call a higher place. That is say, will be my share with some guest houses near churches. In July, the Namana Cosco. That is what has happened over the period. Easy. Yama baby, I say, many workers say that's because so for other places. Your baby, your friend, Oblogo, your baby, your friend, Ashbred, SCC area, your baby, your new wage area, you know, Obate Tibu, Oba man, a hodina say, and this is what we have been doing over the period. Then I just had to rush to Parliament around 2:00. Just to come and be part of the sitting, but it hasn't been easy. The beer say, casting, and we have more than 1,000 homes submerged. Beer auto, they also more than 160 bags in South Home. Tin tomatoes, see how actually they can, it's not okay. For animals, it's not easy for them to even survive. What man, I know where Jagbawe, not more director, Edgerton, Emmanuel Cell. Now, walk can send be sir, a bra woman quadri and one was dying to do no idea. What must yes be a ya, any quan say SCA. Minim, sir, a semi, a barber drew one more pain. Sir, what does she know? A dino, ye jurigua, no massan swessy, ye juria, now one massan swessy. Minim, sir, what a one samoda. But wouldn't be me a lawyer. Law, no, yeah, will be very fair, no. Statutes of limitation, and if you want to statute of limitation, a friend acquiesce and say you have slept over your right. I just say what the Amasani Amanakoso. Okay. And this is what the Amakoso I won't say that right. This I won't say why the nation say you have permit so be the Sidai. One to assess to buffer zone. One to assess to Ramsar site. One extra swallow and go for free and some Moses are dying. People have built for more than 15 years, 16 years, 20 years. They've lived there comfortably. Now, then, I say now, oh, sorry, oh, God, you are there. Time or more sit down now, in our other. Only permits now, one name there will be in the permit, or power, say, oh, Benya court order to pull it down. Why do we always do that to ourselves? Say, Ghana, the best one, I'm not confident in Angoja, Kasana, eject reaction, the old Mekobu. No, anybody be Sidoma. You are not up to your task. Another one. Now, you baby, I may sit down and may sit down one so now. Now, Babu, Ubebu, and I may see you. Then what does that mean to you? It means that you are not in control. It means you are not. Wadaroma, dear, what can you say? Authorities in one casano, one more you may ye. I will quite be swana. Now be energy my year. I've been alright, I just having a big good day. Now, the banner, what's now more than 12 years old, you need to go. Obama is Obama compensation. Because if I was what should I go? And you'll be able to send us in a dying at now for more than 15 years. What did you do about it? And I have been out like I said, Ghana was I don't know. Assembly then Omoyel, EPA then Omoyel, all the permitting bodies Omoyel then. If you didn't do anything and the person has lived there for all these years, you are not coming to say it's out on aircon for the Omoyel and just over you. It tells you that you failed from the beginning. You want to say Yamarano na emu omre temamufoni shro mrano ana. Manu Nyemre, don't give any excuse for anybody. Manu Nyemre, Ghana's laws are one of the best laws when they have to do with permitting any demolition. Obi sit down on the permit. Manu Makwan say assembly massa and that is one. The person now finishes building, then you have a problem.
Because if you want to pull down that structure, you now have to go to court to even obtain an order. And see, what you need to do is that you always have to be vigilant. Say, Obi the Sidaya, on this final on to me Sidaya. That is all. And the area no say a favor sika. Because who call you there and cry if the excavator now machine how they call you there and go Obetiaka, Ubetofu, Ubetia women now, Ubetina pay Sadan book. It will save whoever was even going to build from the wrong place the money. But we watch it and we always come back with this knee-jerk reaction. I mean, maybe your bridges are on the book. No, I won't do that. I would expect you to do it at the beginning, so you even let I said prevention is better than cure. What are my year no? Yenim Sunny Ayano dear. And Pennyfo shall see a crampo one more day and say ya ba. A died of one won't be jiragu. One passua so, Sunny a year can yet for one more car. Ye Rajaria med would de and Pemwas and Sawo, and not one was so many show a drew any mono. What are man more to be one more than each yard out about Wawamona? Oh, then I've made an appeal to corporate institutions and the government. Okay. President Mama Maeti has was forming anti-flood task force. Since flood, but just say, but we the last year and this year, who's have task force now. So today I've called on them to activate their functions. They need to come and find out what is happening to the people, engage them, and see how best we can all help. And how to ensure there are a lot of storm drains in which I went round about 4 days ago and I make a MC and say I'm willing to support by providing fuel. I think that if the government also takes it up to dredge most of the places, some of these waters would find their way. So all of these are some of the things we call on corporate bodies. So break now. Yeah, Yamwa. And see, more using more network on a more fast Maya. Now people should come to the aid of the women, especially way down. Now should be more. The be Omonta, I say, until the banner or the environment will be and South Ariana. So I think we are able to. Ye jawa mu akokora no wada ma nipa dodo say na wom ho aka na no ye nso sha say yeah, you are looking at more than 1,000 homes. So I can't tell you for a fact. I'm sure it's not more details no into moya. Hopefully I'm hoping to get the statistics as well. Serious. Yeah, right. Man was no brand wadaji awanyama ye why. You, Madam Asiso. Yes, you that's it. I was young and a bon comoy. I own one for Jerry Ahmed, Shaibuano, and I'm Rasha Jenny Adama this year. A way Jabawi, Abatua and Peswaso, and yet say, what church and Mochasa, Nipa Bessa, Pim, Anna, in Swasha Sell to take one waka, a war near Equasor, a war, way Jabawi, and for film, SOMPA 106.5, Accra. Hot bite, Cassia Boar and Ebusia, was so good so ya would see and Shannon Swans at time her bamisha, and malaria fever, a drawing a beer where you cry, a betu malaria, a 3 dino, I say, a dear free one mama who to me at all. Wapas no, a yellow yawat in a diana, want to me any, you know. At your time her bamisha, Bomodia, sell the ballroom for pharmaceutical shops at Hutumo, 0244 417 669 0244 417 669. Now one penny for any encomo. Medima for about Santa near was a doctor time with us. What a time at Yadiano so at Yamau, a Siebetu, and Sanso Amabium. We see in a yawa, waposo, and Nasa Ukoto diabetes, prostate issue wana. I am Medima for about Santa, doctor time with us. Nansan what you might have been on a war cra. Pokiasa Myra Kumasi, a Buakwago. One government school in the dish anymore. 0244 774282 0244 774282. Pepsodent cavity fighter toothpaste ye. Yedi chiri yase. Was a do the two. And to children no pa. Aye children numere.
wodidi wi a hwese obetwire wosie no mmere ansa no wada emfa wose saa no nkonkoda ekoba na saa na asore kora no a sentino se age ba bia wonya Pepsodent cavity fighter toothpaste a ba bia wodi ama wo kyire na nopa eduro no menso a watwi ekoba na saa na akoda kora no a jese woni enum kankan eni twoka ba bia na Pepsodent jese yankan chro se bebia ni afra wo mo safa ne wose awon sensem wo pe obi ni na che esen ye wo sene ye wo emututu emuhyehyɛ ne ade a te wo ma homam na wo ma wo nkyerɛkyerɛ mapa emfam free so 0800 200030 0800 200030 na wone wo mo ani enkom hot bite kase ye bonto so no ebra so ye dan ye hotel ye ba ye de beto so Posi sadon na sayo won adwuma ni biu na adehia wonom ewo apoema ntwemo titru ene na naafo afa ho no yaso ebi mu paachi wonom so kro no bobi kro so ewo kwafo krom filling station bi ewo ho yenya nipa baanu ache won Sabeya ensuyira hodo ya ni titru nkrapopuni mantamase nom no eyiri fa mafo no mantami soafo ekyerese waye prepared waye krado ya wode ehyehyeye egu akwan mu Mamelanda wo Chloe Greater Accra Regional Minister na I was asem yo hono wababa kyerkyerem se adan bi yata esi bia ya enu kwan sesie no ye bedwiri ene na ebi no mo se weja de enom na baabi ansu afa fa na nka wose nadmofo bo amane ntem gimetefo ka kyerɛ won no nso wo mo anka nadmofo se anya no kre gamanche ena ekase wɔkyerese ehemfo ya won tonton sase ya kyese eni kwan se yede edan si ho na ye ensuo kwan no emra no enwentene wonom abada jose LGBTQ+ bill no mrashe bedafie warmo sanso etena so nemu nsem etesei Africa Continental Free Trade Area wonsa headquarters na hanesio na nso esi anyina no Ghana mampani se no emaye nya ye ho se tam je wonom nso akakra kura won no ede won ho hyem Ghana Revenue Authority mpanyimfo aboamane se AI dwumedie ya wonom edi wura wonom dwumedie mu no aboa amomai Ghana yenya mfasode pewa ewo ho Onomonya photo force ne ya my Ghana photo sanfo so kyerɛ mo se Ghana se ye free bosia bom na de mu ane akora sesi ene se ye free bosia bom a na ba se ya ye bebo ye ho so weja bare enkoda hospital na ewo ho no ana donkuma no gusu abo ho amane se ewo se ye adwuma na de ntia ye wura free yi na e ka asemi wona wakɔgye ntetiye efa apɔmuden ho nsɛm ho nurses no ya 2021 wo wie school besi na wonya adwuma no ene wate won ho ede agum ewo mrahye bedwam nsɛm ekɔso no yɛde bi ebedan mu ania na nurse for no midwives a wɔn so wie school 2020 batch no wɔn mate dene asoye no de asɛm bi abetudwa ade nsɛm enu ka ene wabo school sui ye kwa amanone a Kenya mamu ne yebekɔ na Kenya wo mu school ba ko eja to ama nkoda no be se dumienu de wo mu nka te asefo ho bi ka we no ho ne aboabo no nyina no asofo ba san yatena se abakenkan ede amawo akosia agye wakode boaten enemedin mene triple A man eja pia apam dada ye ne abere wetia ohene yire mame akua yeboa esia mabronya fensem no emu nkyeremu ya esiase enie Yewuram ewo apoe na naafo afam regional command na post sadom ewo ho service with integrity wo maye wo made ni biu na no bi bosumi ya ye wo mini da na etoso adonu nan wo mo kyerɛ sɛ saa da no na ye kwasiada na akromfo bi kɔto hye filling station bi a ewo kwa afokromo ebensa wo mo so emawie ye no ajapade de wo mo de bi kɔ papa sika na ewo wo ho adwuma no wo mo awyo saa bere ni sika nyina wo mo gye womoji ye no womo amana nso womo san wura filling station no ne mate wo ho ene nsu a womo yi kasa nde womo sesa pa na womo fa crackers emu drinks ahodo womo sesa koi na ekwowie ya posifo ede womo hwehwemu no toto fom no na womo nya nipa baanu epa echi aso na womo a wosusu se won ho bon sa akoro no boimu no wonom a yaso no ba ko ye emos boame na wakoko bua ne yonko ne ma won bokro no wone Collins agye eno nso posifo so no na fe no obetem agye ne yesa hwe unim agye ka
anka na mukutatuo e de gina kwabrane so na bra wo mo e wo ho empo bamboni nu dwana pe ba bia se no wo mo to ni tu aposifo no kire se wo no mo kwa ya wo hwehwe mu no wo mo hu se emba ya to mako wo mo kenkan na burudu no gu ho afa de ye nto ye no so so na homa so a gagagagaga ibi eno so wo mo hunu bi na etu ankasa enye tudangwe bio atwere atuo etu papa ya srafo no kura esuro nuo no eno nso no wo mo kuta bi de fra no pump action no wo mo pump a eje papa timetoto a bohwire tire no na eno nso ebi eka wo mo electronic shocker yenya de kan wa na kikiu de wo ho bia be yi aba eno nso na ebi kan wo ho ena wo mo se kura brantan na fe wo mo hye bulletproof se wo mo no to aboba enka won enti we ya make say wo mo asose nipa ba nu ipanchi a wo mo bo amahwehwemu aye adwuma na enkomo no chese enye wo mo ba nu ya afoforo ka ho enti saafo no nso ba bia wo mo dwena kote bia aposifo so wo mbefa wo mo nsanson kakrakra pemse wo mo ba kwakonya wo mo nso panchi aso na wode wo mo aba be ka ho na fe emra no wonom ehia na sika wo mo fa firi on 13,460 Ghana cedis enema wo mo fa ho de wo mo se ne bo besi sabre wo mo nya hu ano yetwa ensem no so ede amamo sania ewie mo pade hunufo ama yaso ate se afi we sei ensuo no sania ebesi ayiri anase besi ato ne kase mu no wanhwe ya na ensuyiri ya yehunu gan na hasenom ebre bia atwam na afi we sei de no na akwakoje ensemo na wo hwe omaiga na hasenom a ni titru ene enkrapomponi mantam hasenom sania na hot bike kase afa ye toso baako akoso ejewa akode ne mpanyifo twetwe nkomo wagyampɔtam wo no eya ade a ensuo no eyiri di afa amanfo no wɔsenye wɔn kwada wode wani kyeremu ewo kaneshi alajo odona afese ke wagya teshi ngwa ashara jadansoma adabraka shaman tema community 1 anytime na community 2 wo Madina East Legon Lakeside ho pantan ena afi pokwa sene mia ahodo bi eka ho a eyade a ensuo na de hye ye wo ho no edi wonom nya papa na nam sayo sunte no yede gya wane yede aso no mantam yisuafo eye maame obene wa akwele okuru maame de nsamo atodwa e kire sa waye ahoboa ama sabre ya ye kasei no wode hyehyeye egu akwam na obako wale dura eya na eguntine nyu ono nko na kache ho ena eye sa ahoboa we se de nuema toto akwam mu wo kire se ye kasei ya no wonom ne bedwakuo ya wonom ye ntotoye e won kampumpuni mantamasenom Metro Greater Accra Regional Coordinating Council no afe nad mo panyifo ka ho bi krobata ne mensa assemblies no e ka ho afe security agencies no enso anyi wo ho afiri mu wona woka bie wom e wonsi ensuyiri ene ho nsenkan ne nyina no wo kyese wo mu nyina ka wonti apam ho ya wo ya hyehyeye ye begu akwam se be ya adehye ya wonom ekonse do enam ensuyiri ho ejapade dodo na ehwe adehye no ye behwe ne yetimi enya na mopa bi ede afaso se be ya ne nyina no eto ebetimi etwa wode nsem wesei etudwa wa bra na woda ne hyehyeye di ede akere ensentrefo. As we are aware, onset of the rain has already resulted in unfortunate and casualties in some parts of the region. The situation has become even more critical following the recent weather advisories issued by the Ghana Meteorological Agency, which indicate the likelihood of more heavy rain in the coming days and weeks. In this, it was against this backdrop that the Greater Accra Regional Coordinating Council, collaboration with the National Disaster Management Organization, that Metropolitan Municipal and District Assemblies, security agents and other stakeholders have intensified measures to prepare the region to respond effectively to any emergency that may arise during this rainy season. Ladies and gentlemen, it is well the regional coordinator has directed all MPs, especially staff of NADO and environmental health, to take immediate and practical steps to minimize the impact of flooding within their jurisdictions. Sea interventions currently ongoing across the region include the dismantling of drains and gutters, removal of refuse and obstructions. Na chese ne nsemfo ne tofoabo na yebo ede kire mu no wose mpanyimfo nhwe
Kwan ahodoɔ ya eni kwan si esisi ɛdan ɛwɔ mu ensuo kwan ya yesisi no afega gatas emu esisi ni nyina no wɔnhwɛ na wɔntitim na nneɛma ahodoɔ bi nso wɔde gu kwan mu a ya enkyerɛkyerɛ mapadawbɔ ɛka ho bi no wɔma ne nkɔ adehyia som sɛ bɛyɛ a esu ne ban bi a yɛda na de indiscipline ya na ɛkɔ so nam so ma wese agyentre ha no ɛtoɔ ɛtimi atwa wei ɛyɛ ma Melinda Okulu ɛna wɔde nsɛm wese nyina ɛto dwa na ɔpɔn kyekyeku ne nsa so ɛna yɛnsa ɛka nsɛm yi na ma Melinda Okulu wie wa mananso wa no ba nan ɛkɔhwɛ wagya agbawe sane ɛhɔ hyehyɛ esibi kɔdo ma fo tempenten kwanam nsu a ahase a ɛtoto ehu na ɛno no wɔde to dwa ɛkyerɛ sɛ wɔn de onim pɛfɛ sɛ efrida wɔ hyɛseɛ sɛ wɔma adehye no mabubu adan a esisi nsuo kwan mu nyina ne ho abatan na so nyɛ wɛn na bebu na bam wɔka no de akyerɛ obi bia sɛ obi amanani na wɔn nsɛmkyerɛfo yɛ adwuma no nso a yɛnyɛ ne yie papaapa ne yɛhwɛ hunu sɛ yɛbɛyɛ ade yɛbɛboa ma Ghana no atumi akɔ n'anim. I recall me here demolition. I mean, say I have a lot of enemies because of this demolition. Imagine say we do the power back would die. Their families, my man now for now for the family relatives. So you can imagine the number of enemies I have. At the end of the day, see what people really appreciate. Why demolition? What you say? So the judge says they say the amount for will come down with the insults, kaka. What you say? Yes, someone. So this is not the time to say the American for blame games. We'll say make sure say we move the tax. We'll be confilled. Man, yes, and as a media, we also have a role to play. Media for you also have a role to play. Na ano what you know Anna Blakuma West MC when one for George Papo Alote nso de bato so ɛkyerɛ sɛ wo baby ada wo se dan ase bia ya eni kwase esie no ene ne kyerɛ yada wɔn bɛhwɛ so wɔn betumi adwire gu sansa kɔba na saa no wayɛ ne ha dwene wɔn abere ne sɛ nsuo beto bia eyiri afa de hye no. The issue this time is that we have more rains coming, and so Otujo became one of the places that got flooded most in Accra. The issue here is that we have other channels that the water flow into. When you look at Otujo, the water should run through that place, settle down, move into the basin, and gradually find its way into the sea. But you can realize that there is illegal activity going on there, the refuse dump. So when we have these huge volumes coming in, it hits the boiler and then come back into the Otujo. So that is the main reason why we have this flooding. We are saying that if we be Udo with national security and probably Western housing and Mujabawe, we come together, put our resources together, and then break through or dredge parts of the boiler. The water running through Otujo, most of them will settle here, gradually move into the place and then have their final destination into the sea. Ormonya for George Papo Alote and ono wano Ayablekuma West MC nene anekoti. Na saatwe yenchema edi abaye adehye no kasa wo hoin. Ana won be kyese bra won ye se won be bie gya dam no kra no. Sanya sompa ne de ye kase no wo mo boso edi kyere se wo a wote ben ho bia no pake wo nema nka no wo mo nte hwio. Na so pake wo nema no wo kwa akofa ne TV apie woni nso ne tata. Nde no no de no wo yo. Ndi na wo sanka wo mo bo wo mama ne da mo wo mbo aboa wo ho. Ndi sa asemi ana wo bank na mantam atrenche maboafo manta ne nyina ne woda no yewura Dennis Nate Ajano no wo so wo mo boa wo mo kan magimete fo kra be bo so se afi nso no be ba pa ma mo bomu ka ho na nso no ba no yase pokura nso togum na unyi ne se yiri ne be yiri atimi akwafa ba bie ni kwan sefa na de yente de ode yama ne bofo kan. On the question about the information, lack of information from Ghana Water in terms of the dam spillage, I'll commend Ghana Water for a quick work dam because we've had close collaboration with them. The dam operational maximum capacity is 47 feet. And so as at 45 feet, they started spilling from 12 feet and then 6 feet. And so at 47, which is the maximum operation level, they have to start spilling to protect the structural integrity of the dam. And so all the communities along the stretch were informed
about evacuation processes, and then we were able to organize safe events where we could easily evacuate them. So they are aware. So what we are doing now is to make sure that we evacuate and then make sure that we save livelihoods and properties. Greater Accra Regional Director, Edema National Disaster Management Organization, NADMO, IFO Matrenche Mabuafo. Yewra Dennis Nate Ejano, and an worker say, Womo and Son Nina, Wamania de Chra, de Shane de da. Now, Obesia, near Siena, and yes, here, ya, when you are man above Eddie Honkomoy. Gaman checking, Taki, Taiko, True, ya, were no etosumi nu. Wahin popro atuna numutuo akasana etwa de bia wo kyerese ye de jawa na ye de asoawo panyin trefie emasefua emfo na panyin ya wo betrefie amamofrawe na nkan pepi na no ye kanankanwefo a wono ene edi nka de yensa etene ne so na sane amanfo bi epesa wonom de ne sekan edwa nanka no enya de a wo betena se no waka ne nsa ede ahye ne damni femu no aye enhwe ha ama enfofo atoa mu akoda ne eye kwaye ne saa yosunte no wo kyerese bibia wo ka papa eya na enye grede wo hwe ensuyiri ya mantema wono ena etua no so hen poporo eyiri fa ne manfo na ye bo amanfo din a wo se ye dan ya ne din ebekwa akohye mu bi ne saa yosunte ne wa sorry abontoa na dia wode nani ko hu ye ewo mpotamo ye ensuyiri no eyira fa wono wo se nani anye enu nti no wo se ahemfo ya wonom ededa de damiamia hodo ya wode ahye wonsa se wonni pa wo so anasa wonye hwesofo wo so no ya wo tonton sase ehwo eye bia Ramza site atache ensase ensukwan sase ni atonton de ama nipa bi na wonom asisi ada kokroko ni ade asi wo na ensu oba enya baabi mfenti no de obeya ne so obetwi ede afa na de hye so no wo se emra no obi ani ho aboso esene ninte no wo he kro ya wono ede ne ho ehhehye saa enema ni mu eka ho ntine ensu eyiri fa na de hye ene emu ajapade no wo se amamra no wonhwe na entimi enwenta no yenko ne enkotie gamanche ensemu a enne na problem no wode etudwa efa asansemi ho. Everything is on course. What we are asking is that government agencies and then also the regional minister and the MMDAs enforce the bylaw. Nobody should be allowed to build in the waterway. If it's wrong, it's wrong. We have to get to it. Demolitions are painful, and I give sympathies to that. But we would have to enforce it because this will continue to cause loss of life, and this is something we cannot control because it's Mother Nature, in its expense. So today, what I have for this press is that government agencies, chiefs who are selling lands, are flood-prone areas, and sites where must be kept as green areas, must really be held accountable for some of these things. And it's important today that our bylaws are enforced to the fullest level. Thank you very much. Madam wasi papa ye yenhwe na yentime enhyemra no mukena na entime enye adwuma sane yesena efata wei eye gamanche kentakite ko tru ya wono etoso mienu na no disem na etito dwei. I was a comrade Sabajafia, Yaman Bonnie, what you and Crafty Honum, I ran an hour ponchaku, na your mamma and Musandada, say Abandana Pensono and LGBTQ plus, Bill no equapiamu, a woman Sabajafia, now one more air any muquine, say Marcel for Ebagia Tumu, na a fair one marche, Eddie Hujuma Amanway. Na ene yata se LGBTQ plus no bill no asanso akopiem ewo mrahye bedwafie ya won mo hwese mampanyi betumede ne nsa ahyase yankwane no opochecheku enkodi nkombo. Hello Paul Madroy. Mejo to mani akosia. Boy yankomo e wona na wo ho sen na ehonsem esibi koye. Ma me da se. Ensem no e na wadi kan a wati ubi e de ache eye Ghana fo no. Na eye LGBTQI plus the bill ya abanda da tenso omo che ho da wra wo ma na hye de tie wo no no na yenum se anka anye bia ne de akwakopie eye mampani dada ne pono so ne de se ne tie bia anko de ne sa be hye nkrata ase mame dom kuma wo ma na hye de tie bia so de chemu se no kura ni nyame anum nie bill no ehun popoyempo anko du eye Ghana mampani dada yewa na na do anko kufuado o se anko du ne po ano enti emane baba ye ehun enti wa chew pa ewo enkane suafo ano no hwe yen sa se
any of what they bobre, any Maso, Honorable John Jinapo, any majority leader, Yera Mahama Yarega. Now, Yera Mahama Yarega's original situation we say, no cleaning and me, LGBTQI believe, and can you almost share anyone say, Anka, a won't come with you, the educated won't come over, Mamma should be the that. Lemon say, a corner Sansa back, now should be the CEO. I'm on my son's watching one down. A idea that you and Brita, a woman, a son say, a fiancé, and my own betro, a Yapakoma, a speaker. Now, speaker, and so, a Bomodia, Pebble, a woman, and son about the place game one more. And see, Anka buying for prayer, what they Anka a promise and your own and a second class and a one share, Neda, and continue to make LGBT bill as well. Now, to man, make a say, about the top point of view, our mamma should be the theatre. Omo baba start every uncle to procra. Nani ebeti second read the year almost year. A chance and almost the call a consideration. And the consideration and son. Normal sounds to be a coin at the third reading. Third reading, and then only be a coin up there who debate. And so, at me about the money, LGBTQ, bill no one common, and then any anybody. Ebi kura sususa nhyɛ yɛn mpokura aban ebefi so akɔ so no mu di ho nkɔmɔ ewie yɛ nanso yɛwɔ jonji na pɔdi ato bi akyɛ mu sɛ ɛwɔ mu sɛ aban waka susu bi akyerɛ sɛ de no nkɔmɔ deɛ sɛ ne se bia no ɛbɛtɔ ne po so ɔbɛsɛ na wakan soɔ nanso ɛwɔ bɛnya sɛ ɛbrɛ na ɛda ɛyɛ bill ne so no ɛbere ne twɛm ne ɛwɔ bɛnya sɛ wɔ sɛ sanso bɔ amama hyɛ bɛgya fie hɔ no na ɔmo sanso edi bɛtu wɔn ho bio ɛno ɛna Mahama Yarega ɛde tu bɛtɛ mu sɛ ɛso ni mfasoɔ nti mi ka sɛ maame LGBTQ abɛl no abɛbio ɛwɔ mama ahyɛbɛdɛti a tete na ahyɛbɛdɛti fie hɔ nom no ɔmo ba bɛsi pono na ɔmo aboɔboɔ ho na ɔmo atwe ho daworɛ ɛna wei bɛgyina sɛ wei nso bɛka sɛ ɛde afa ho ansa na akɔkɔpie mu ɛwɔ mampanin ɛpono ano nanso ne nyinaa mu no yɛwɔ Mahama Yarega kyerɛ sɛ wɔno ɛne attorney general ɛdi nsɛmwe ho nkɔmɔ ɔmo ne mampanin ɛma mampanin kɔmpo twe ne ho si mu kyerɛ ɔno no ɔnyɛ mmerani wɔn mu mmienu na ɛyɛ mmeranifoɔ ɛno nti no ɔmo nkɔnkɔ tena se na ɔmo nhyɛ bill no sɛnea ho nkɔmɔtie ɛbɛsi paeɛ na ɔmo no abɛtu ɔno no mampanin ɛfo nti ne kasa deɛ maame LGBTQ bill no asanso ɔbɛbɛtie mu ɛwɔ mmaa no ahyɛ bidesi a yɛbɛbɛsi aseɛ abɔ mu ɛno ɛnam so ɛma ɛyɛ sika ɛtutu dɛsɛ mu sɛ sɛ na akɔkɔyɛ deɛ na ɔmutu ɛpono no ɛde ahyɛ da nyame yɛ adom a wɔkyena ɛberɛ a aboa nkɔ no ndu na ɛhyɛ no dɛsɛ bɛsan so atena se na ɔma san so adi ɛho ɛnkɔmmɔ ɛmi kɛtɛ deɛ yɛ adɛne parliament ama nyame yɛ adom a wɔkyena ana yɛdi to ase ɔfɔ yɛ da se ɛne wama ne yɛbɔ ɛbusua wei ayɛ ama ne bɔni na na ɔpɔn kyekyeku na ne ɛne yɛkɔtie ne sɛ ne LGBTQ+ ɛho nsɛnsɛm wɔ kɔpie mu ɛwɔ ma yi mmra hyɛ bɛdwafie no kakra ɛne yɛkɔtie wɔma yi mu no wɔma a wɔn sika bɔn sɛprɛ kɛsɛ wɔtumi kasa mɛ ne me kɔndom punam ɛne koko ampaa no wɔma ayɛ ama wɔn saafo bi ɛna wɔn koko di ahyia na wei yɛ 10th Ghana CEO Summit asɛ Ghana mampani ɛkɔ kasae ɛna wɔ sɛ sɛdeɛ eduba bi yɛ ka dwadie abibiman mu ha ne yɛakyerɛ sɛ after no koraa ne headquarters Ghana na esi Africa Continental Free Trade Area nanso ɛne sɛ esi ha nyinaa no aman a wɔn nso ɛso mfa so wɔn bɛdi bie ebetumi de wɔn dwetire abam na wɔn mom ɛsa ho nkwan ɛsene wɔn a esi wɔn poto so no enti wɔka kyerɛ Ghana adehyia kakra wɔ nsam wɔn mutumi biebie nnwuma sɛ wɔn mfa wɔn ho nhyɛm sɛ de bɛ na ɛmfa so ne nkwan na ɛwɔ bi ɛwɔ ho no wɔn nso bɛnya bianom. Once the path is clearer, the next task is production. For too long, our economy has suffered from a disconnect between what we produce and what we process. Farmers often struggle to find reliable buyers, while factories, on the other hand, struggle to secure raw materials in the right quantity and the right quality. And so when this happens, farmers lose income, factories operate below capacity, opportunity, and the country loses value. And so closing this gap is central to the Ministry of Trade, Agribusiness, and Industries work. Strengthening agribusiness value chains is
is not just an agricultural move, but an industrial strategy. It's about connecting the farmer, the transporter, the processor, the packager, the exporter, and the retailer into a single productive ecosystem. When this chain functions effectively, sectors such as cocoa, cashew, shea, oil palm, rice, poultry, textiles, pharmaceuticals, and light manufacturing move beyond just policy aspirations. They become sources of jobs, exports, and stronger local economies. And so we must move beyond just exporting raw materials and paying higher prices for finished imports. We have the people, we have the enterprise, and we certainly have the opportunity to retain more value within our economy. Ghana Mampeni, His Excellency John Dramani Mahama, Yera Yohani, and what is a workasa, our 10th Ghana CEO Summit in Asia. What two for said, Nanu ya, working of workers, a mayor me fantasy. When he any fita young, and to say any answer to me down near my son Tentamo, and can we any DNA Japade Eopia, Yebenya eso and faso. Was Sergio Media Chrono say a 19 a total row for Equa Butter, tea breakers of 4, one Mushamu Diana home. Nana saw your son to the penny paya, one no, a mamrano, a man of quine say yet towards ye, who seminano, one no, and a entia, and no, mature, a year Commissioner General, Ghana Revenue Authority, what you know. Yeran Monya for Anthony, Kofi Sapon, Wakasaye, Ewo Jumediana say edituja, say a real sway no, a bread and who no dano, at the Eshiane, a bunimuano bumujain, at the Eshiane Sansene, Kobe Crampo say and friend Tilapia, no, my Ghana, Yanumaka say, and near the ever grow at opre. Nessa your swintin, Watchester Republican AI no, a ba ya, oh my Ghana, a year no, one of Edu mo and shame no, ni titru, Sushama, Ejina Biahudo, your pot spots a hoodwano. And near maybe a notch as a emfaquemo, Nemesica, Etimitrie, Equafa and Confonsa, and a near mana and Sanfatase beer, this Sicano Crampono, a yana and nippe be one for so dear, Emunus wanting what the Equaye, said by a Benya Hotel would be, at the Atom bottom no, Watchester Republican AI nearby ye, ya what the Edijumano, a Timia Boa Amasani Meninano, and ne a yetrum cabia, Nanya no quanda was sent for so dear. Ya ebesi April 2026 simu wanum enya ya no ebese Ghana cedi no 1 billion ena wanum enya ya ninyina no eye ensemu a eche sampa si ekoso ede Republican AI no edi dwuma Ghana yechi ya ye kɔ ne mrebi no enya de ebesa akɔbiem ne mom ye benya fasode ne yatimi akoyanim na sika ne yatimi de abompuntu dwuma ede aboa adehye ye rasapon nenum nsɛm ya eto dwane sei ena ne sitie. As part of our customs modernization, and as many of you are aware, we have introduced the AI publican software as a digital inspection decision support tool. Your Excellency, we thank you for your support. We want to claim that GRA publicly is the first public institution to use AI across board, affecting many businesses. The purpose is to reduce human discretion, make faster assessment, create a fairer basis for all import assessment. Indeed, Your Excellency, the results for the first 2 months of deploying the AI is amazing and promising. In the month of April alone, we added 1 billion to our revenue generation for customs. And Your Excellency, we are on course in the month of May. The results as of yesterday is showing that we are going beyond 1 billion for the month of May. Nacha se me busume kure wo mu akato ne brona kwa wieye no na se sania ehopopoye eba no eyade a wo mbenya sika no abro busumi a etwa mu de no so wei eye onimonyamfo Kofi Sapon no ena ye sijana se Commissioner General Eda Ghana Revenue Authority ano. Ya kusuada jina omari sikasemu na omari foto sanfo yo onimonyamfo ato Forsen Kasiel wapanyipari dia kwakwa tuja ewo mresho de fie ya wochire mu se Ghana fedie yade ye ho pa na enanu wada na yene IMF ewa pamu a na ye sha won ma se fa sikasemu no moma ye bi nkakra nti no na nneoma pinu wo no esi Ghana kwan se ye betumi aye aboa oman yimpuntuo na so nei enhira nkanya mese ne nyina no yade ye ho afirimu a Ghana ebefra domu akwadomu wazi se oman ni obi aka anaso oman no kra ne ye na obi efa ne sikasemu biem Ghana de ne ho se ye bebo ye ho so na ye beto na mo pa edo oman no ebewura sikasem empuntuo mu ebra no wakasa ne yama no boni na na opon checheku e wo ho no a wato bibra yin sei
IMF under Article 4 and other instruments. I repeat, no further IMF financial bailout is currently required for foreseeable future. Right Honorable Speaker, we have evolved from the position of supplicant to one of a party with the International Monetary Fund. So Speaker, it is therefore my singular honor to announce to the House that Ghana has successfully concluded the final review of the current financial bailout program pending approval of the IMF Executive Board. Mr. Speaker, as Ghana moves beyond the extended credit facility, our engagement with the International Monetary Fund will transition to a reform-focused, non-financing policy coordination instrument. The Speaker, the policy instrument is a non-financing IMF instrument designed for countries that do not require IMF finance but seek a credible framework for reform, regular policy reviews, and a stronger signal to investors and development partners. For Ghana, this marks an important shift from seeking financial bailout to engaging as a credible reform partner. I was your way, I owe my Ghana photo sound for Dr. Cassiel at Forsen. Na wamrasa badwafie hɔ a na na ɔpɔnche cheku ene wɔn mo keka nkɔmɔ akɔso ene se no wɔn mo bie weja dam ni nyinaa no adehye no kɔ hɔ wɔn mo di ɛhɔ nkɔmɔ no na Child Hospital na wɔn mo asi wɔ hɔ a World Bank so asenema yesi ye asese wɔn mo se procurement bi no mo ne nneɛma bi nti wɔn mo ntimi mmia no no na no so ho nkɔmɔ apie hɔ na honorable na ye wafiri ye wɔn na yɛ mrasa badwani ma adehye a wɔn mo wɔ afidwa ase yasɔkɔre na eba badwafie ho wonu mu a ewo health committee no so no we ranking member waka ho ene wo se we abantimi mfa bibia nyiyi ne ho ano se saa hospital no de ewo we jabawe ya abre bia worobo mfra no waka aka we wo mu bia no no wone bibia wo de beyi ne ho ano se obebia no na project na ewo ase esansa covid apenso ya eba ye no emfaso ye nya firi mu no ebi no na de ye ntie ne nsem no. Hospital must be opened now. There is no further reason for delays in operating that hospital, especially as we need employment for many unemployed youth, nurses and the lab physicians, the system, etc. And also the population wager catchment area, one a kind that hospital needs to be operating as of now. There's been this position by government. The last regime were involved in mass procurement and delays. This is not true. The Wager Hospital originally was a 40-bedded facility, and it is now 120, so there was violence. Now, a couple of equipment were also added on to enhance it as a 120-bed facility. It was an MPP government initiative because indeed it was post-COVID allocation from World Bank, and we chose to have a legacy from COVID, and it was collection of projects. That was to say that yes, you were hit by COVID, but this is something to say that in the midst of it, the support from World Bank, we executed some projects, and we chose to establish a befitting children's hospital for the southern sector. That was a region. Honorable Nana, you are free ye. If you ask us or Corimra Sebedweni, and artist and walk as I will, no, we and watch us say, dear now one must say and come home, now a baby ababe can hunt your dear no bubuno. Now, dear friend said, TC's can they be home, and so contract and I in our home, as I supplant to cry, no son can home, at the account, no swear. At every stage of the process, the World Bank were aware that the project had to be enhanced from a 40-bedded to a 120-bedded facility. Now, the little difficulty here is the equipment. The stakeholders approved at each step that, okay, you want to enhance the project, go ahead and enhance it. Then, after the post-procurement conference, the World Bank was of the position that we didn't want this, you have agreed, but we also think there's a CT scan that has very highly priced. All this went through the procurement processes in the country. So, if you attack procurement, which has gone to PPA approved, the ministry has a contract for the contractor, and you have issues with procurement, then you are more on attacking the PPA or the procurement authority of this country. It's got nothing to do with the contractor. They told the World Bank that get us quality of 128 slides CT scan of the same quality and also brand. So we know that this is a quote from this place. They were not able to give an alternative invoice. What do you have to do? $3.8 million. Among it is the CT scan, and you say it's overpriced. The contractor has already fixed the item. They've bought power guards which were not part of the original school. Engineer Nanka ho wa mo de akeka ho. World Bank for ni say wo mu si de be fa mpa makomako aduanan. Enso ewie no wo mo de bia ka ho ama na e fa haduo no. Enti we nya de wo sempanimfo de be yi wo mo ho ano. Se wo mo se nkrata se mankoyi a wo mo fa krata emeyi ano. Honorable Nana we free. Gideon Insia Owurayi ena ka say eba wona Unemployment Nurses Association of Ghana
wono any 2021 batch no wonom general secretary wakasa de nsɛm to dwa ɛkyerɛ to da bi na yɛfo yɛ no amunyamunyam amfe wo se anka ho anya de obi behu mmɔbɔ ne saa yɛ so nti ɔmo so matwɛn ya kyɛ bɛsɛ emfie num ne yɛkyerɛ nie ɛna wonom awie suapɔn ɛwɔ ntete yɛgye mu nanso besi na yɛkasa enipa bɛsɛ empem edunwɔtwe 18,000 nurses ya 2021 wonom etimi wie school no emu bɛsɛ empem nsia ahenum 6,500 nurses pɛ ɛna yɛtimi afa wonom adwuma wɔse bɛsɛ empem du baako ne yɛkyerɛ ya wonom aka ne nyinaa no wonom ɛwɔ fie ne saa yɔ so nti no wonom ate wɔn ho ɛde agumra hyɛbɛdwam ama wɔkɔɔyɛ no wɔso ɛde afrɛ ɛdɔm kuma ne sɛ wɔnka wɔsɛm bi ɛmfa ma wɔnom no wɔnsrɛ mampanyin sɛ adaroma empo wayɛ ɔmo bɔne a wɔnhwɛ nyameɛ no wɔmfa nkyɛ sɛ bɛyɛ a wɔn so no wɔn teteyɛ yɛ a wɔkɔgyeeɛ no ɛnka dɛm na mmom wɔde bɛboa ɔman Ghana yɛapɔmuden ho nsɛm ama no atimi agyina abrane. Nurses were posted and they are posted in batches. Our problem and our cry is that this time it's not been done that way. Where we sɛ ne nyinaa no wɔnom ayɛ krado sɛ ɛne yɛ mpɛpɛ yɛ anaban ka sɛ wɔnom mmra na wɔmfa wɔn adwuma a wɔnom aboaboa wɔn ho asi yɛ a wɔnom ɛbɛsɔ adwuma no sɛ atwa no mu de na asipiesie ɛtimi ama aban ne nti no wɔkyerɛ sɛ financial clearance yɛ wɔsɛ wɔnom ɛde ma 2021 batches no wɔnom hwɛ no fa ma wɔnom sɛ bɛyɛ a wɔn so wɔnigye bɛwie mu pɛyɛ ama wɔn brɛ ɛnkɔnkɔyɛ brɛguo wɔsɛyi ɛyɛ Gideon Nsia General Secretary 2021 Unemployment Nurses Association of Ghana no wɔno ɛne ɛna yɛtie yɛyi na nano de sɛm no akyire no ɛna onimonyafo Dr. Nana Ayiwu wɔno ɛne efijase asɔkɔre mmarahyɛbadwani wɔsan ɛkasa ɛde ma dɔm kuma no ɛwɔ apɔmuden ho nsɛm so wɔno so ɛka kakra ɛde kyerɛ sɛ They believe in us for us to speak. We are going to speak. The issue is simple. Under the MPP government, what done is that you employ envelope, so 18,000 nurses and the rest of the health force. You employ them by 2021. But what is ongoing now is they are picking about probably 6,000. They are by 2021. They are not doing it properly. That's not what the MPP used to do. Pick all of them. That's why they are here to speak to us. So what we are saying is that they must use the mid-year budget review. Do something concrete for the health force. The health force is a social sector. Social sector join marginal social benefit. You don't have to think that it's an economical institution for that matter. You have to make profit out of it. When you are going to spend on it and you think it's supposed to be profiting is when you have longevity, quality of life, reduction in disabilities. That's where we are measured. We are not measured because of the money we make. So the young boy is saying that they are tired of being at home. They should do it the MPP way. Right. The MPP way is that 18,000 of what your 2021 budget are there, and they should employ all of them, not 6,000. So the Minister of Finance, the Minister of Health, Your Excellency, the President. What we are saying is that do what the MPP used to do. We used to employ all the cohorts. You are not doing the same. You say you came to fix it. During their campaign, they said that they would employ youth. You people voted, and they said they will employ you automatically. Oh, yes. They said why? Yɛwura de monyafo kwabra menta kando health minister afei yɛwura kase atofo sen ya wɔno so finance minister no ɛne aban yɛwura John Dramani Mahama eduane mu no yɛwura ayu ɛse wɔnom ekeka wɔn ho na ɛkwan bia so a wɔnom bɛfa na wɔn etimi afa 2021 batch ɛwɔ ɛyɛ nurses fo no nkyɛn no wɔnom etimi afa wɔnom na bibia so akɔyɛ esan sɛ ɔman kɔsoɔ ne nkyekyereɛ yɛ mu duro deɛ ne nyina da atwa ɛkɔhwɛ apɔmuden na so obi akɔgye ho teteyɛ na ɔde bɛboa wo se wɔn tena fie deɛ a na wɔn hu deɛ ɛkɔ ɛne deɛ ba wei ɛyɛ panyin paa ya wɔn yɛ mmarahyɛbadwani ɛde ma efijase asɔkɔre abato mpɛsua sofo ya wɔsan ranking member ɛwɔ ɛyɛ head committee yɛ no ɛwɔ mmarahyɛbadwa yɛ wɔn Dr. Nana Ayiwu Afriye ɛwɔ apɔmuden ho nsɛnsɛm mu no abada jase anasefo na medwise a wɔn kɔgye ntetea 2020 batch no atadwefo wa wɔn mate dene pa ne nyina no yɛsɛ asoyɛ hwɛ mɛyɛ apɔmuden mu nsɛm so adiaba sɛ na wɔn mo de wɔn mo kabi na ɛka no yɛbɛsɛ abosoma miɛnsa esika na wɔsɔnkɔde ma wɔnom na anuoma tumi kɔyie de ma wɔn naso ne nyina no antumi ankɔ ne saa na ɛne yɛ kasa no aban no ɛne controller and accountant general's department ahyase a wɔn mo ekurukyire nkrata ahwɛsɛ anasefo na medwise a wɔn kɔgye ntetea 2020 nim wo no wɔn sika yɛ ka mu bɛsɛ awosome miɛnsa no wɔn nsa ebetumi aka na wɔyi ayɛ ne gisam sonko a asoɛ no nam so ya wɔn ɛde to dwa afei wɔn wie yɛ no wɔn de ato dwa ɛkyerɛ sɛ
enya se bia na ye won mo boapayo se won bete wo mo sika ma bia kamu na wie kira won ma ba twetwe no sope ade ama wo mo na so ne duruma bia aya na wo se ba ne sa na se ne ba ya Ghana ebetumi akonkan eyie na wo mani so ani ku se ne adwumafo ye wo mai mu won mo ye wo adwuma afa papa titiwo ne wo mo a wo makwaje tete e ba be ya na sefo na fe medoa isa wo mo gya wo no wo mo chese wo mani so won mo adwuma wo ma botra wo mo wo afei so atu ho acha dan de nyina wo mo ye adeboa ema Ghana ya pom de adwumako awodo no ekonkan no wo se ne nyina aka ho bi na eso enti ye ntimi nyi wo makwa da biara da ema ne nye ye nam so nti aban no se woda won mo ase da wo mo ase na enche kora won makatua no akamuo aye areas no aban bara se wo betua ade ama wo mo sane ye beya anasefo mo ho betumi ahenha wo mo wei aye krata ye free asoye a ahwo ma ya pom de ho nsem so eba ene krata no ene bono mantam nso wo mo atworo bi papa na ne nsantwrofo ekotwa hia ho na enya asemwa enam saa so ema adehia a won mo ya ase wo mo bai ena afi odi kura wo ya ase won mo se enema bi koso e huhu o mo se galamse koso wo mpotam ho na adehia wo se wo mo hunu de galamse ede ye nkuro bi a wo mo tutu bi wo so amane a wo mo hunu ntenya de wo mbeso so ama ba wo mpotam ho na nkontomire kura ate aye wo mo dene na nadoma baafo won na yedi kuro ya wo ya ase no wo chese se de ebinum kasa galamse e wo mpotam no no kura bi anim ntinsantwofo nhye mudie na ase a na adwuma opambo so mpa sunwane won mo ase no yentie ne na nadoma baafo wo kan enche bia ne hu se nipabonefo bi enenam yepotam ha na yenyum ne yetiri hu nti yetwe ben ho no hu se omo de mfidie eye excavators ogu amaja eye sunyan konya sas ya ombe galamsi fat sanma we de yeti sunyan yenti bida tisa e ba sunyan beti galamsi na asantima mu nkuru bia ye hu sana boy pisa me ko bo therefore German san amane ma onsu tu achankoni bi me ko he ye ko na ko etisa na yantena se e masa de enkoso efise obi e be ya de pa obakwan obafie bibisa na wedi o monam dan achi na eba cheso we nipa bonu na o therefore na eyi na so no se yem na mbeka sama ya se man Ghana man ene boman bia ntse sa de entimi nkoso ntina ena no pe yede hia wo ha oni ye koso ho he nti yema amansan nyina ntse ye koso no therefore German san oni de ni mamu ontu go bia onye galamse nti ye hia enti sa excavator nkono no a aba mpotamu ho no wo munim ho hwe na wie na ade hye wo ya asese wo mahunu de galamse aye nkuro bi na anu ya akura mpato ande wo mo hunu bi na de tie de wo mo kan na yo he say nim say galamse ya de a eba kuro mu a esai kuro mu ensu a eda ha say ye say me say ya wo me ensu a eda ha na me no ne me ya no ma be pem sa bi say galamse ya mo de ba ha say be ma ensu ni na be say ensa say ya do ha say ya djuma ni ku adjuma say say amu ya betu a me na enya start a emu akora ye ntimi yen esansa abo akora ko to ma ntimi yi no nipa beti na akora ko to no wa de no wa enti galamse na ne yem pene ye say yem pe galamse bia wa ha say person be say nsuo bia person be say chance ye kwan kura mpo da me ankasa me papa kura say yentimi fon moto mponko obi sense machines a modi aba sha sempo ni na ansa na o me start kura mpo de na chese ye bia be say enti me de ye kan yan se galamse ni yem peneso ene na yem pentina na no momwae sense ye de ya hodi ntimi ye yentimi sore nko ho say yem pen ajisa na nanom de di boaye enti ye sremo na nanom momwae galamse ni de ebe ha yen enti ye mpe galamse okuro mu ha eno adehia won mo ya wase no na onim ewie ye no de wokoko gina wo therefore German na mu wono na yekrenti ni wosunwa na da mu no nkum kran ka ne din ho de ode to adwuma opambo anim ni na se ye be fa kwati kwanso na ya fa dynamic na ye ne abusuafo no bia na farmers ni bi aka bom akọ na sas na ya kọhye wurom ho akọ sense ase nsuo na aduane a sabisunyama bedi aboye de ene de opene so enye yi ompene so ne no apene so kina na emom se abusuakuo bi aye na adwene se mpun 20 omo pese omo betu gara gold e wa ha eye mra kwanso de a sunyama nyina be obi aga na man nyina beji atum se eye ampapa etu gold dia or therefore so sa kwan so ojitu efise ne manfo no mpuntuo ehia no sen bibia no therefore se men kan kire ne manfo wo ya asan chiridua nsago besa da adom bore so o se men kan kire o mo se asase no o de ma mo se mo no so nidi
enti obia ni ho kwan se obefa kwati kwa so akofre obi se masase ya me doso yi gold wo so ntibra na be asase ne nya ode asase ne wura ene odefo enti se bi mu amo doso didi no bi e na makof na na da mu nkonkran so nya kronti hene ena wo kogina odefo je amansan bo ahenkokwa na mu a wode sanse bi nyina to yama ne bofo na najima opambo so mpaso nyane 98.9 enimu a woto edemena enti sei ensago besa ya sai ne mmea ya aka bia no wo mukuya na na wo mugina so ne mom enye galamse wo mo ena anwumre ensempa nyina yaboafo adoma so yemu a Pepsodent Cavity Fighter Toothpaste waka ho bi ne ye bite ne hot abusua ye dan ye hu tiawa ye ba ye do be kwa ma no ne Brush your teeth every day and night, up and down and all around, brush them feeling bright. Brush your teeth, brush with mom and dad, underneath and in between, brush the germs away. Pepsodent Cavity Protection. This advert is FDA approved. 21st Clinic yes sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu. Wo je ho ba bia enye. Na no na 21st Clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma je no Ghana ha. Ene amono ne enya asem ketewa. Wo mu je international awards ahodo, wo mu je local awards ahodo. Na no nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st Clinic nkwa. Wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo magidi wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade. Ghana ha baby a wo mu ho. Enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout. Se wo free enkran eba. Ye wo wonsa ni fa so. Wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so. E ho na wo behu ye. Fre 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st Clinic. Still, woman is sciatica expert. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Enokre ema katua papa mpa abusua ma yenkwa amana ne nko wie nsem no na abibima mu ha ya Kenya man mu ne yewura awrehosem bi asi ewo Kenya man mu a school bi ewo ho ye no boarding school ye wo gigel eho asuafo be se edunsia de sabre ye frɛ wo mo kra enye so wotina nanom wonse do wo mo nanom ato wo mo abese no ne nyina ne se ejato school mu ho enamso ama sade na wo mo abo apeso ne ntino sankaja wo mbebu afaso a ye brebre ade wo mo hono ekoko wie na dodo na ena ati na nanom wonse do ewie no wo mo kyese nipa be sa du oso baako ye do wo mo kwa ya sabia ma adokitafo hwe won emehu se won ho ye ewie ye de wo mo ba fie na ena emu nso esan kan wo mo dendenden ena ye de won koye na eno na so afo a won na hwe wo mo ngoma asua so ewo Kenya manum Julius Ogamba chese no kwasem ni se ye ka Ultimate Girls Academy School ye wo kejele ho no sa asem we entansi na we ya wode ya ahomache no wo made dampo na awerehosam ni si ya ene entempa shows limpanimfo kura ye ne ntembo anan a wo mutimi esusu mu anipa no wo monti nananom ewo nse do sa na ni nyina mu no so afọ hwe afisem so ewo mpotem ho eye kechumba makomen wono nso aba amane ya chese wono mu a wo made hia kam ni nyina nkafra nanso enya de aban ne tena ne to so wo bɔ ne ho modin bia se wo bema empotem ho nyina adwo na agya wo bapia wonso no enkonkogu gem na mu ena police commander said nkaya ha yewura tete ye hono no eye Masud Nwinyi na Nwinyi nso ede ato se wo mo nso ayere bambo mpa na mu wo mo a wo made hia kam no wo mo nkafra na mu no wo mo kyase wenye na edikan Kenya ho no se wohwe mu a kama yesa 2024 ABC
saa na ho no nipa be sa du no ba ko epreprae ma ebinum kura che se na ne nua ka ho won de ehuri firi abrosa nso wonya ne tiri didi mu de enso se ye twa ne nan na eno na wo mo kire se empanimfo ma wo mo ni nkɔ ho na ayeko ayeno anhwe a ne ebeba ebio no na amfa papa amma ebio se ebinum na hyehyɛ kire no wo mo di saa abonefo sam no a ene empanimfo ma wo ni nkɔ ho na yentwa banhwea no eno ene ye gyina so a kase ni nyina ye bu no komu anwumre yɛne yɛ amo ne yɛde yɛhyia anwummerɛ yi ayɛme akɔsoya agye wakɔdeɛ boaten mene triple amen agya pia apam dada yɛne yɛabere watia ɔhene yere mame akua yɛboa asia mabronya Brush your teeth every day and night. Up and down and all around. Brush the feeling bright. Brush your teeth. Brush with mom and dad. Underneath and in between. Brush the germs away. Pepsodent Cavity Protection. This advert is FDA approved. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albert Sakikwambo. Onyankopon di fa wastrano ewiye brim. And I'm Nensaso ama Onyankopon reyahon wadepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us SOMPA First Service. Our home a new TV program keke. A bra Australia sasishia. A bro Nyankopon kasa chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And SOMPA First Service in Chawo Home Hoda. A yagada kusi efiada anopa. Anopa no nunkusi anopa nunsia. Fawudani na share radens na erade beye. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene efa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia je 21st clinic in Kwa. Woman dear bibidro and a besan ya no masa de machine aka ho. Eya sabia yare bia wutimi de kone mama de ba ko wo magidi wo mu pa no. Eya sciatica e na stroke nso de kwa. Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha ba bia wo mu ho. Enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout. Se wo free enkran e ba. Ye wo wonsa ni fa so.